Ɛyɛ haw nyinaa ne sɛ ɛsɛ diesel yɛatoto mu. Dɔwafo yɛ problem. Yɛgye 20 cedis in and out. Yɛ cover sika no nyinaa yɛ 5.2. Yɛtɔ diesel yɛ 300 a, aka sika no 200. Kaa wura agye 200 a, aka dɔwɔ ani 20 cedis. Ɛmoa yɛn ɛna yɛn nyinaa yɛ sɛ DC ba yɛn nkyɛn ɛma ɔne yɛ bɛkasa yɛ. MC. MC ba yɛn nkyɛn ɛne yɛ bɛkasa yɛ. Ɛma yɛde adesrɛ to n'anim sɛ yɛsrɛ no. Ahokyerɛ wɔ hɔ. Ɛna bi kɔ a yɛtumi sɔre 2 o'clock ne yɛdwane fie. Deɛ nti ne yɛdwaneɛ sika no a yɛde bɛbɔ akɔnhoma nti yɛdwane. Yɛbɛba ne ɔba no de akwa ne ho ara na agya ba a yɛba so yɛn sɛ ɛnya bi nkɔ fie. Ɛnɛ nneɛma biribiara yɛatoto. Break food A1 first ne yɛtɔ ntran sɛ wokɔ ayɛ 500, ɛyɛ ɛyɛ 50 cedis so. Nti no 25 no so no, kɔnyafoɔ biara nkɔmpire yɛ yɛ a yɛagye ne bɛyɛ 2 weeks ni prɛko pɛ. DC sɛ ɔnte aseɛ ɛmi yɛnye yɛnye 20 20 nso yɛgye a ɛmmoa yɛn. Sɛ diesel no koraa wɔbɛyɛ 14 15 koraa deɛ a, ɛbɛma ne gye agye 20 no. Sɛ diesel yɛ 17 16 nti ɛmmoa yɛn. Asɔ tabesi abakɔ yɛatom kɔ 50 pesewas. Kɔba wokɔtɔ kɔba a, yɛatom biribi a wɔka ho biara, yɛto diesel mu, yɛato biribiara mu. Nti yɛhu sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ adwuma a yɛbɛboa yɛn. Kaa wura wokɔba ne kaa no kɔba baako sɛe a, almost bɛ kɔba yɛ hyɛ ɛtɔ ne 800 8 million ne 10 million na akɔgye 20 sika Kumasi na kɔba no pa yɛbɛyɛ no ato. Ɛno ne ade sɛ deɛ yɛde srɛ no nyɛ gidigidi. Ɛsɛ sɛ ɔde ɔmo yɛnye 25 no. 25. Na nke sɛ aba mu deɛ no koraa ba a, yɛbɛtumi ne no abɛbɔ awura na yɛn nyinaa ahotɔ aba. Ɛna ɔsɔ ɔnte aseɛ sɛ ɔnte aseɛ sɛ a yɛso nyɛ adeɛ yɛbɛkɔ. Yɛbɛyɛ adwuma. Yɛbɛyɛ adwuma ne yɛbɛbɔ ka deɛ ɛne akɔsi kɔ ne ogyina nkɔntia nkɔso obiara ni so nti ɔmo adaworoma te sɛ ɔmo yɛ sɛ nipa abɔ kyɛmpem wɔ station a. Yeah, nipa abɔ Kofi kyɛmpem asi o, Kumasi o, ɛhin o, obiara so wɔn kɔ. Obiara so wɔn ne nipa no gyinagyina ha. Asɛm. Nti ɛyɛ adeɛ ha adwene mampɔma yɛ ha. Dɔwɔfo yɛ brɛ yɛ su kɔm na kyɛ nti sɛ ɔso ɔnte aseɛ ma yɛnye 25 no nyɛ adwuma deɛ a, yɛso 20 no yɛnkɔ nnɛ ne yɛakɔkyena. Deɛ nti a kaa ntu ne sɛ ɛnderɛ yɛwɔ hɔnom no, yɛn mpanimfoɔ kɔɔ DC hɔ sɛ wɔate sɛ yɛse yɛnte fare no so na ɔmo kɔbu sɛm. Ɛyɛ nokorɛ, ɔmo kɔ baa na mewɔ ha na ɔmo kɔ baa, ɔmo kɔ baa, ɔmo sɛ DC sɛ yɛto mu akɔ 20 c 25 cedis no, ɔyɛ amebɔ no amanneɛ. Nti yɛamɔ no amanneɛ nti no, ɔmpene ma yɛnyɛ 25 cedis no, nti yɛsan te so ɛnyɛ 20 cedis. Bɛsa ɛndra da no a me ne wo kasa no a, yɛato fuel mu. Na ɛsɛ yɛato fuel no anyɛ biara no, memefa dɛn na tɔ ngu kaa no mu fa nkɔ? Nnɛ yɛ sɛ me nso megya adwuma kɔ, mabɔ me kaa awura amanneɛ hɛn, nti mabɔ no amanneɛ no a, me kaa awura because mekɔ ba a, sika na mede bɛtɔ fuel ne nyinaa sa deɛ na mede kɔyɛ sales, mede kɔyɛ sales na me nso mema di dɛn ɛhɛn. Nti sɛ sɛ ɛnya ntɔ a ɛna ntua kaa no si hɔ, me fuel agu mu so ɔho mentu nkɔ nkɔbɔ ka. Asɛm. Ɔfa na wo so sɛ na wofa. Oh, bato ne nyinaa na me nua naka because fuel no de ano ɔde from Mampɔn to Kumasi yɛ 20 cedis. Wobɛdi go slow more than 3 hours, wobɛdɔgye mefa ha mefa no, wo kaa o spring akɔ akɔbu spring ni bu a, passenger fo wɔn bɛsɛ asi fam agya wo. Ɔgye ne sika koraa. Wokɔ Ɔgye ne anaa sika. Wobaeɛ kyɛ ne ɔbo ase, ɔbo ase na first Mampɔn na yɛde 20 18 cedis na ɔbo ase de 7 cedis. Te sɛ ɔbo ase twa Mampɔn bebree, ɔbo ase de 35 35 cedis cedis. Gadi to 40 cedis, yeah. So ahu te sɛ ne yɛkɔ adwuma ba abra yɛnya hwee, wakra ɔba mekɔ adwuma abo efi wura a, wobɛtua light bill, wobɛtua water bill, wobɛyi akɔnhoma akora ne yareɛ sika ne biara so na ade bɛyɛ dɛn wode bɛhwɛ no. Ka wura no ɔda so wɔgye ne six nti wo nua yɛankɔ a, yɛpɛ baabi tena yɛtene sɛ yɛbɛkɔ. Wobɛkɔ adwuma na wobɛba nsapan deɛ ɛna wotena fie daeɛ a, mfasoɔ wɔ hɔ so ayɛ sɛ sɛ bi ka wura no nte ase a, na ɔde ne kaa ma no nyɛ kaa nkoa ne adwuma adwuma foforɔ wɔ hɔ. So nti yɛbɛsrɛ yɛbɛsrɛ aban no sɛ yɛsrɛ no a ɔnyɛ ho biribi ma yɛn. Amampotu Kumasi no deɛ, yɛblɛ yɛblɛ wobɛtena kaa mu more than 2 hours, 3 hours from Kumasi to Mampɔn na ɛnyɛ agya ne biara but traffic ɛbɛtwa fuel no nyinaa so. 2.6 no, wokɔ ba a wɔnya load no bi ama ɛhɔ no, wobɛdidi, wobɛdware, wobɛdwo nso, wobɛsɛ bi wobɛkɔ private ne nyinaa yɛ sika na 2.6 na aka sɛ wo nua tue deɛ yɛnyɛ aban no nyɛ biribiara na yɛsrɛ MCE ne aban no sɛ wɔsrɛ yɛsrɛ no a wɔn ayɛ na ɔnyɛ biribi mfa yɛn ho na 25 no deɛ, passenger fo no deɛ ɔmo nni problem biara. Ɛsɛ ɔmo fɔ so sɛ kyinkyina ase 50 cedis koraa na ɔmo yɛ awɛ sɛ ɔmo bɛ ba. Yɛn mpanimfoɔ no ɔmo mmoa yɛ so ni hɔ. Ɛsɛ efie wurafoɔ so so atoto ɔdan mu ɔho nua nti ɛnyɛ bɛtɛ sɛ pure water koraa na ɛsi 50%. Nsuo kɛkɛ a yɛkyekyere no. Baako 50 pesewas. Nti sɛ bra deɛ wa ma na di hwɛ o. Kumasi Tumampɔ wobɛtena wobɛyɛ 2 hours. The whole day koraa no anya bi ama wobɛdidi. Wobɛnom nsuo, wonom nsuo three times a day koraa 50 pesewas abra yɛ sɛ. Na sɛ na woba fie woyi to hɔ. Ahu, nti yɛsrɛ, ɛnyɛ boapayɔ sɛ bi adwuma na yɛnya anaasɛ ti. Nti yɛsrɛ aban no ne mpanimfoɔ sɛ ɔmo mmoa yɛn na asomdwie mmra. Bɔne biara ni. Aye, Ɔtɔ na pɛ sɛ wo yɛda no kasa. ase. Ɛno na me nso me nua de wia sɔsɔ no. Woload 26 no, woload kɔ ba a, in and out no ɛyɛ 26, 520. 520. 520. 520 ma tofu wɔ 3 million. Aka 2 million. 2 million ka ewura so hwɛ sɛ ɔbɛgye 2 million afiri mi nsam. Woduru ɛkwan mu a, polisifoɔ nso ogye. Na asɛm. Ɔmo kora deɛ, ɔmo gye ɔmo to ɔmo ato direct 10 cedis. Wakɔ Kumase. Ah, 10 cedis straight. 10 ne 5 cedis a. Ee, polisi ni no, polisi no no ɔnyɛ adwuma ma yɛ no sɛ ɔgye 10 cedis. Ee, Báyọ̀ sɛ mi ni polisi ni bi kura mi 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 license cover wɔ no. Polisi ni no a ɔnyɛ adwuma ma yɛ no. Ɔmo ne 5 cedis a. Ɔmo ne 5 cedis, ɔsɛ park yie. Nti na nhyɛ sɛ mo yɛ mi fɔko no sɛ ma sa ɛnyɛ fɔ de ntina ma 10 cedis. Park yie. Park yie na ɛkyerɛ sɛ aban no ontua mo kaa na. Ɛyɛ de na okay. Ɛno so ka ho, ɛno so ka ho, ɛno so ka ho, ɛno so ka ho, nti na ama yɛ so nyinaa yɛ gye sɛ. Sɛ wate Ɛnɔma ase. wafa nɔɔma ɔtuo nti na wotua nɔɔma no gye sɛn? Ɛnna nfiri Kumase ba, metua 45 cedis. Adɛ. Firi Kumasi na mama. Yeah, 5 5 cedis ko a, 45 cedis. Nti no yɛdeɛ ne obiara ni problem. 45 cedis ate firi Mampɔnten sa saba saa kumo nyinaa, 45 cedis. Ɛni bere bisa sɛ mɛnya hwee a, 45 cedis mekɔtwe firi na de akɔtua.